yɛbɛtumi aka yɛn ho abom ɔma yɛ mfie num pɛ Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahima. Nananom achiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eye. De eye agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Chame wo ho mubetie amanato eye me nana chairman nana abase hene na bi akwakoto eye kane mempanyini ne yire eye prof Jane nana opoku ajumai na bi akoto mpapa regional minister ewo Bono isi ha bi akoto mpapa bi akoto eye mpapa honorable Martin Ajekosa local government minister oyentem ngasi na bi akoto nana president Bono East Regional House of Chiefs na binko enkwato me nananom embrenti mabobo njabi mu anananom fanchem me nana wanchi hene me nana suma hene me nana mo hene mangene me nana sampa hene me nana nchira hene nana nkwankwa agya nana nsokọ hene na sinanim me ya nua panyini nana dwenem hene nana jape krom na sinanmu nana ufre bono manso obaye nana basa manhene nana a obesi pran anai oya manije bebre se ne dai abam nda safu yehowa se nanda nua Techiman for ase se ne dwumadie kase sei be na osi benano so na ba mam ho kwane se menka baako anamienu meka so anam nana sunya manyema ono so oka ho bi nananom adehye mrenti megina existing protocols no so na nde akasa mra me ba kasa no binim ba ka se o ba kasa idie ono kwa anhwe ya na odi bibia yere abetom ananya za ne me badwam hai nyire oye santini prekope no ma mo ne se na ba wo ba no se wanhwe ye no to bomba na oche se wanhu se ne osite no
nneɛma bebree ɔbɛkɔ atiaw nanka nyɛ sɛ nanka mebebu so nanka akyire amanyini de baakɔ nanka yakɔ dwantoa na mmom nwɔdwam ha sɛ yaa kɛseɛ bi so adi ka no abɛka biribi akyerɛ nti na deɛ menka ne kɛse na mekɔ m'anim no yɛn nyinaa ho nim sɛ nnɛ dadua yi ade a yɛhyia sɛ abonofoɔ mɛkɔ Bono 2024 takyi ne ammeaw bakonnwa kɛseɛ so sɛ bio a ne yɛhyia ne ɔkyerɛ ne sɛ abonofoɔ yɛhyia sɛ abra no yɛkae nneɛma a yɛyɛ a ɔkɔ yie yɛnkɔ yie ne asesa na yɛn nyinaa yɛaka abom sɛneɛ nana Techiman hene nana abaase bɛkaeɛ no nananom ɛyɛ abonofoɔ ti sɛ deɛ abakɔsɛm na yɛkɔkaeɛ a ɛduru baabi a binom bɛbɔmbo no ɛnnɛ biara gye atom Ghana ha sɛ bɛka akamfo a ba bɛdi kane bɛne abonofoɔ. There's no contradiction. Na bɛka sɛ abonofoɔ bɛne bɛyɛ akamfoɔ bɛdi kane a akonnwa a ɔdi kane ɛbaa Ghana ha 1295 ɛyɛ nnua Bono Kyempim de duakwa akan piesie Techiman hene prɛko pɛ aka sɛ n'akonnwa no ɔso twɛne yɛdeɛ no nyinaa ɔno ne di kane baayɛ ɔno akyi ansa na mpaapaa ho ɔba yɛnonom yɛn nyinaa yɛdeɛ ɔyɛ dɛ ɔba abonofoɔ yɛaka bi oduru baabi a nneɛma no bi wɔ abaka na bɛde ɔto yɛ so a ayɛ ne mu ɔyɛ nti na yɛ mu bi yɛakɔyɛ dɛ yɛakɔka bi yɛayi ano ɛnyɛ nnɛ ɛno no mɛbɛka media meserve notice sɛ nyera no atumfo mpanimfoɔ ba atumfo na mmom me nyɛ humble lion me nkɔka bi na mmom okam de a menyɛ dɛ memfa nkyɛw nti yɛkɔyɛ nim no obi a mɛkam anaa bɛmmɛka abonofoɔ ma menka bi sɛ bia nka abonofoɔ a menka bi bio abonofoɔ ɛnnɛ yɛkɔyɛ nim no ade a yɛkɔ ne sɛ ɛnnɛ dadua yi adeɛ nti a yɛhyia yɛ ɛyɛ adeɛ baako pɛ adeɛ ne sɛ yɛyɛ abonofoɔ na ɔhwɛ abonofoɔ twotwowurutwo a baba ahɔhoɔ wɔyɛ mu yɛhia nkabɔ mu edi kane adeɛ biara ni wa nkabɔ mu ontimi nyɛ wohwɛ nananom sɛneɛ nnɛ basi aba yi bɛtumi apopɔ na dɛ mmienu pɛ ne nde bɛyɛ sample the new kid on the block ɔkɔgye aman sammodua ɔte sampafoɔ akonnwa no so anamboa ɔba wanhu dɔm a ɔde baeɛ mpatwɔ domahyia nkɔsoɔ hene nana Jana ɔba ɔnte ne yɛbɛyɛ abonofoɔ wohu nneɛma na ɔkɔ so wohu sampa wonkɔ suma wonkɔ kwatwoma wonkɔ dwenem wonkɔ drɔbo mmerɛ ntimi nka ne nyina nnora woahu na ɔsii wo atabubu woahu ahemfie nwonwasoɔ bi a yɛnnua no abia no a yɛmu bi yɛni bi a yɛkɔhwɛ yɛkɔhyia no na meka na magya domahyia nkɔsoɔ hene abonofoɔ Ghanafoɔ nyɛ ne yɛbɛka ne sɛ yɛahyehyɛ ho sɛ na yɛahyehyɛ yi ɛnyɛ no na bɛhwehwɛ abakɔsɛm ne ho hia deɛ nso abonofoɔ ɛnyɛ abakɔsɛm no ne hia paa me deɛ adeɛ hiam paa ne sɛ abonofoɔ ho bɛka ho abom na ho ayɛ mpontodwuma na yɛtumi akɔ yɛnim. Come here. Nananom wada Roma saa mmerɛ yi adeɛ paa abonofoɔ
mpese yebetimi aye yede besi yani so eye adwuma make adwuma school ayaresa besiesie infrastructure hene nya ne yira na tiwi ohia pa na mom na a school for be school a benya adwuma ye betifie na se for baba ko school yi baba masters ba ye PhD benya adwuma ye nti ya hia mu a abonofo ade a mesra ho se yebetima kan ho abom na yebekeka yensa ase o ma ye emfie numpe yebetimi asesa bono na kwana yeba paso yebesesa bono no ene ne mebeka ne nde bewie masem abonofo ene a ya hia ya target ne se million mienu Ghana sika no obro so a yebeje ene esese yebe sori ne yebenya yanya kura me meda metwa so agegea kosi se yebenya million mienu na yede ama ya nananom Techiman na ba ya ade kese bi na bedidini mekobono 2024 na yede atoso abonofo ye koya nim no ebeduru ba bi mekobono no yeba pre na bede aba ukurom 2025 nsra untiem ya target ne say ya pagana sika no million du 10 million ya de ahase etiawa abono 4 million du no me andi Dormahene the million back baba na abono 4 homma million kono na yamfanka ho na unso ya nhwe na nanom mrante se ya bese na ho behu 2026 adwabo ne ya bebo no ya per million aduonu me 20 million Ghana me Dormahene manim no the 10% baba the million be no baba abonofo onsom so na won hwesa ne ebesi ma ye 2027 ya target ne 30 million the 3 million baba 10% onsom so na won hwa ne nananom djuma ye betim di aba abonofo 2028 ya target 50 million me Dormahene animu the 5 million Ghana cedis baba onsom so na wonhwa ne emetimi aye wobono man na 2029 on ne di akire ya per million ha the million du baba onsom so na hu ne emetimi aye nuanom abonofo nananom nana chairman nananom Techiman for mpa wocho sesa sikai wo boama ene nananom brano ya de baye bie adwuma nkoa ne ye bie ya de ani animals job creation ya de obi adwuma mfie num no na sika na ayede bia bam mfie num achi ya babeduru a ya nyi obi asika biewu ni ye babu nkonta ayede abachira ho sika no ni otimi yoye na ne yantima anyo maka ne sei awie no ne amesra bia ne sei mempesa bia ka sei ne nana ye odi abai o ambitious we di ordinate dodo ye betima ayo ana ye ntimi no ye betima ayo na mesra sei eyankodene ne sei ye be plan proper planning ye betimi awie nkunimdie wa me ko manim no mesra ankra abonofo ankra bawo Ghana ha ene amanone nananom bi ya ba yenim sikadie ye obi kura e bayi di aboa benyi bi ne bamfa moaye se benyi kura mfa moaye benji eninsi a bankasa bemebie djuma ne bi babia opa asase amia babia opa ne wobono medi wanim e de wa ko
ama wo watima nya asase abia adwuma se beya adehye no abawie school ba wo fie benya adwuma nye no bebetimi anya adwuma no bia ye nananom kasa no enya kasa tentene bi ba kasa nana wanne ope million mienu nananom ba ye program we eduru adomafo yade beba na ya pese ya kan samre ne say 2 million Ghana na ya pe no ma bo anwo asie onhwe ne me beyo na se be ye general one wi a abonofo wa obaka wakoma oma boam na menya sika no na memfa ma na Techiman for na bentimi mfa nya bibi emfa mekobono 2024 edini entoso we edikan desia nko a akwadwane okaso Njina Bono Regional House of Chiefs anya bocho ye kita yesika na afasha ya se ye ba no na nka yesika na yebetin di ato bag mu na ne esuro se dede no anhwa na bi kura kof gia friensem onya pledge 100,000 oda 1 billion tete atoso mienu mfiri Dormahene baaye sa dwumadie na ya beye wo Techiman ha nananom be kire bibia ya nwa Njina Doma Traditional Council eyi 100,000 1 billion e de Bono Regional House of Chiefs there no onyina hunim se baby bibi apie Doma ana honte ye bi wo Bono na Doma na sise ye de no ese ye bie so ngoro ahyiafo bi ba ye se bepese bebetu agudie no meba nka kire bese bibi we ne ye ba beyo be ka kire m se benya mfa so mmofom nkrata se no ba ya kodureki na mom beso se be ya behu se baba na beba bua bonoman no be kita bensem 200,000 Ghana tutete aye cash sika we make one sem no odam account mu manfa ma Techiman fo a na kesa menka no kure 200,000 e kan ho a akwaya 4 billion minwe madi shebi ba friend papa ba ko oda me money dini ono da ye de boam na make say nyina ba friend of Osagefo ono so all kita 1 billion 100,000 for so yenwe na meda na makwa abra na Sumahene onka ho me na Sumahene ne sana hene opesa na ono so lo baboa ye 100,000 Ghana 1 billion sa enka sa sika we enyina bomwa sika na ndi aba no eye 700,000 tete dia 7 billion sika na me pe no nchemu miensa ndi aba nchemu miensa ndi aba baba ye dwuma no Doma ya baboa be de no enka we ho Doma ya baboa be 20,000 Ghana e de aboa be dwumadie no abonofo bibia me sira ho no nua Techiman fo abonofo nananom ya ba hema Lordena Mahama Excellency Prof nana ya me sira ho se nde ba ko aba ommoam na ho fa mienu no meka na ho hwe ne nananom ane na Techiman ngene na ho hwe se bibi foforo bi ompie ewo bonumam na sa sem na oma kwane se menkasa ndi free Dormahene eba afen kwato yamfia so na bonoman ti ase na Techiman ti ase Ghana ti ase nda ho nyina ase manu ase
sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya